Bro, wei deɛ Nana Pole nie, Pole one, Kɔtɔkɔ number one supporter, best supporter of the week, me a me nie. Me nua Kɔtɔkɔ deɛ eku me o, eku me, team no mu ɔdɛ, team no ɛda m'akoma so, because Kɔtɔkɔ no yɛde atwa m'afunu ma, Otumfoɔ se team no ɛyɛ dea, ɛnti sɛ nkurɔfoɔ bi team a amanfoɔ toto paapaa so no, mpanyinfoɔ de ka fon kyerɛ wɔn no, yɛyɛ Nana se team no yɛyɛ dea, nti yɛde akoma di akyire. Yɛbaa yɛ gate fee koraa ɛnyɛ easy ba yɛtwa yɛbɛhwɛ yɛwia ne yɛsan kɔ back me nua kɔtɔkɔ yɛbɛfa ɛnɛ yɛgye 3 points ne de akɔ biribi ade pa bi a ɛwɔ football mu bi ɛnɛ yɛgye yɛgye 3 points ne plus three goals. Me Regan, ɛnɛ bɔfo ne Kɔtɔkɔ match na nti na mewɔ hanom, but wohwɛ league log ne so a, sɛ Kɔtɔkɔ hia points no a ɔmo bɛtumi de agye league no. Bɔfo nso ɛm sɛ yɛyi ɔmo home no de kɔ Kumase, ɔmo games a ɔmo bɔ yɛ nyinaa ɔmo antumi anwin ne bi, nti bɔfofoɔ no hunu sɛ ɛnɛ a ɔmo bɛsua yi deɛ, ɛnɛ points no kyenkyena a sɛ ɔmo gye. But wohwɛ Kɔtɔkɔ nso a, ɔmo current form no yɛ ɔmo last five matches ɛm sɛ ɔmo ahyɛ emufoɔ na ɔmo adraw baako, nti no ɛnɛ deɛ we are expecting a very good game ɛwɔ Sunyani Coronation Park hanom.